no mkosia bibi sa wo school mu hana Fatu man ponte nine nenim say school one put obi e wo hoda since say ye teach school bi say obi ko wo hoda obi wo hoda once here we start so BC they were successful omunya the worst person get taken bisa omunya fem come obi akọ school me come school ko some mu ye ko so nyina say me hwene mato omo so their predecessors that's what I've been doing. They're not going to finish them enko so I trace them the person that knows about school na when you be I'm doing all my best. Teacher anya wo mani nyina na sase wo akosie emu nwotwe ayese madam bi kura eka ho to ana kri obi ono so o painting no akogye ne tumi mistake na munyire mu hunsia de anka se munkope tumi boys no omo ni obi odam nchenti omo nkwa nti madam ba kro na hwe na madam ni pia na mosomoko Debi madam ni na na mpie nkwa ase ne madam pie na ose madam de omo ne nyina na ho nti na mehwe kwan omo fa so a omo koye nya sa kwan no koye ya obi ehu no mutumi ye wie Antina there was a time this very girl one girl na owosu mine omo jampo wo na intensiwa guso omo jampo e ho no kwampo mi kwa misuro da area omo jampo wo no fetire ekohia omo boyfriends omo so ya akonfo omo so ye possess emma me je kolekwa ba police me punish omo severely me to omo fo no omo kasa me domo nyese me pese me bo I love you people me pemu future nti se maye bone kwa se mabo mamfa nche after no me good words the man say me say you will change because now it's very good in class so wa been pa sorry so wa been school ni previous school square so wa been we yakora wa been omo fa class ni mo abaye na omo ntisa we ni fan form 3 ya me fan form 3 adan ko form yes to be to omo obefra omo mu obefra mi na omo di sad na ba be omo frame this year no kwada 8 so omanya tumi e wo school mu ho me hwensunso aso a won crofo man so a e wo school mu ho ana mo boy na motu ana sa kwada na wotete wo mo no mwatimi ato nsafre no ne parents tumi be mpo na obi be school wo se wo fa blade se nipa ni po so won po o fa blade se wo de compound ho a wotete wo mo ama mo tumi antina na make say enam isuami na me wonti ema memba sa omo ya memba nti me tie no me ho popo e nti dimika in fact before I realized na me wo pension sumankwan nti before I realized I was there na me ko hu ni phone say asema to me ti me show mo akwa be mo na afa so abo am na omo mo kire me say asase na me wo so no wura nti me ko hu mamponten hene na menene nka na se die beti bia no se enti ipo odempeni be ka ho me aba ho nti the first time na me ko mamponten hu fi na me ka kan na ma ye ko sama oba no da girl na o ye process no me ko sama on ne papa but dan so dan no papa no ambedu papa ndi me friend o kan ne se me ban hwini ne so na mti hwini ne so kwa na o de me sre no on ba ne fa yi enti yi nti akwala nam de ne koy ndi akwala ne koy no na na ka se no so o hia akwala ne papa na mo me de me ma akwala ne nko akwala ne me ma ne step even school ne down the area wa computer mo ba choma zan nti on de defense chat no so dada nti ne aka ne se na na se yembra many parents ne ko na ho omo a na me nim se omo se ye tete omo no na me imagine say ye be ko within the week na mpese ye yan kan ya share people say ye try na the same thing na me communicate to ne brother na ote won nti na ho na say ye try na ma ye time ne yakohia no na ekwa ba fa so obaboa yan wa boa na bibia na teacher betumi ni madam Kezia na oka ho no so akasa kakra senka nkoda ekura na enimu nyansa na omo ye nkoda bone a teacher ni so a wo ka mofra ho a wo ne omo danso no a wo be hwa control mama headmaster ni ho ka bibia e boko no na wo so kura hu no bia te wa ma
yɛso so kɔ akɔdi moto no bi yɛbɛtumi ne madam Kezia akasa Mr. Cho, the most unfortunate thing is that Madam Kezia, or say, or call further studies into here. What free school name? Or say, or call further studies. Fear. Now, so one number na. Mr. Cho, you know one number. Aha, funny number ne ma producer and me person me who say no crese the sakode ken and no crese Madam Kezia no kra no na o kan wo mo ho a. Sarah, what did the headmaster kind? Can go back. What did your headmaster kind? That's right. Yet titi abeti na ne cha no no. What na make a cha no? Ko school ko sua de no. Uhri wo akese. Wahri wo no. Ah? Mi busa. Kano kra bi e wo. Wo ne akwada no hri wo. Mo kwai. Me ni hiri wo. Na wo kwa hri wo. Anu na me kwata adwa na si. Wo hri wo. Ne yakwata adua ne hri wo. Sarah. Security no so o ma me nko. Mo ni di wo school. Aduane no. Wo su ti aduane no. Ya sa mo de ya no aduane wo school mama aduane no. Ti wo ba huri wo la ko. Ora wo te de teacher no society that wakan bebre sa hyase no kwa wo nua na ebusa o so ndo nka ho. De to so mi no so o painting na okoje itumi. Ya hwehwe wo bia no wadi nan se won ka ho. A kire ya ansa na omko omo behu se o ka ho bi. Antina de master na ka no efa ba bia eye no kure efa ba bi nsusu a enye no kure. De me ka di akwesi ne nyina ne se ha no kure. Ye ko ne na ase no e na wo ka kire me se minua no kura se wo twen mpana kura no enye ne kwansiri wo ka sa asem na mehu se suma ne tisi akura no so no si jantro na wo twa no entro na wo twa no na de wo kan enim but me man fa emotia no ensem na anya asem ene ye hwe ya ma ne te ko tu ye ko me friend phone so ena was me ni wo di nkomo se enkura no kura sa de report ma me se baby omoda kura no enye nsuo to a nsuo soni gu dem ho tatatata nti anadwo ble no mo hwe e ma me nya sa report no ena wo se busa se school fees ya aka ena me se problem aba nti kura me mane emma boda biem nti school fee ni ye be weke nti de ye be ka no ye ntwia me mane me da boda ho biem emma wo so ka kire ye wo phone so se enkaye na yesi ye ntwia no enu nti ahimfie ho no wanya anko nti wonye emfa ho nti so waka se wo come amponten here because almost 2 weeks kura asem kura medimani ato forma se ka se wakọ na amponten here omo se omo hwe kwan befa so omo beyiyi no omo na asuma na firi nkura na so a waka ne sa enye no kure Edin pa wa ha. Nya ize. Them hanyagro how you say hanyagro nyani behe the only apostle nyame to me who so for salute
Mabao. Also need to me be a Piako Abakade Agua 40 years umbe say Kafra. Oh yes, you I was a wedding canoe Yamia Casa than Yanko Point say. yes And some knows you. I think say headmaster T and Kai was here who are phoning you and Quadano. Ehiapa Na for ye 2 more. Dear Conunya Day said the city of Quadana strip for more them hand. and easy And Yagro. Nyagro. Tino, ya bena sa na producer ko school mu ho. Obeka mo ho ni enhia parents nyina ne nkwada no nyina. yes Ya de nkwada no ko se ye kosua de. Ya nko se ya kwaji to me poche wadwe. Obapa meda wasi ni edikan anokwasem ni Obapa ye mano a ye di omu ko school no ankwala na nkasa no ebi ya nkwada boni papa na esa awofo ye me ye ni da ho enye se ye de amanu ko school no a ye don ko school no a na ye wie ye wo awofo bebre ho no mo a Obapa wo mo adi nkwala no ko school a wo nya follow up bia o obi kura ne ba school obi ko school na wie obi de ne ba be ko school wie wo betumi de ne ba ko school wie Obapa arewu sem ne say awofo no obi esi school mo da no bo wa kola ne problem oh obi esi school mo da na wo mahu wo mahu kola ne problem ani to Obapa de me kan say awofo no sukua di amakro no ebe bia ye ntrezi nkwala no ye mi na ye ntrenti wo school mo no mo because o tie head in sama oka head what tin nkwala no nyame mu pa Na hu nkwala no so ye sa ye nkwala mba form 3 o ma be fra ai wo ba fra wo ni mu no oh ankate boni na eba be san kate panu se ni ababo ka ye no so now we are kwala head is wo busa ya wo so dia won ka ho because baby a otete wo no sumaye mu nti bɛmɛ bɛɛ ti ama no sɛ wɔbɛka sɛ wura trouser na sɛ pagya watadeɛ na menhwɛ wo sɛm miwa no wowɔ yi wo afiri mu sɛ wonka ho sɛ wo so wodi mu akotere paa yɛatetew bi so ho ɛno nti no kwasɛm ne yɛma no yɛnhwɛ nkwala ne yie nana nkwala no ɔmaba no wɔm yɛ nkwala bɔne sɛ wokɔ akɔhwiri ward na wo wakɔhwiri ward na wo sɛ ahyia no wɔbusa wo sɛ adenti no afri wona wo se me na me firi twe me mpra kura no acha me twe me mpra sa na me ba school ha so ho na wo ye wo bi ofra bontie wo ba wo kura me ba so ye temporary student unni na ayin bia e wo school no head ni po be yi na ni afri wo so head ni po be yi na ni afri so kura so kura no tina sofo kane wo ya kura bone ni a dismissal wo ba se bo mi ka o ankola na ye ja wo mo hwe wo school no dia mo o koda no a well, you corporal punishment. If you saw about me, corporal punishment. So for what time na trouble and trim. And not be king, or Papa, and also soon a boy, and also boy, your Papa, and also boy, can a mammy, why you was a some of your crowd, was a bit of a come teacher. And this a quasi weekend, dear Papa, and Jordan and Remy and found come here, move me out auto. Ukakata wuna, I am Chishankwa, as we know, mammy, native you. Woko catch your mamma, mammy pacho. I do adam for me come here, Mamma, so I outing. So I walk. What's your semi word? Oh, and in Colani, Shana, ye Janet, dear. No question ni ya slabino. Wawunya sacremu. Not each of one, sir. A share granny, I'm going to bedroom, Wamunya Shanto. And Kababua. Come on, Monsieur Nasa. Apostle TV for by force. Kai! And you may add me, oh, Parry. I am mine on theatre in front of so my own way. Sanet, I got your one tentem Nimco. Na, dear, a dick idea. Your best ever didn't chime body at 2 years muscle. A dear here, pa, wow, for your Chinese, your money, qua, your no move fear, baby, omunam. Onyankopon ko a wosoro bambo ni hia na kwara ketuwa we so bi be ka tire o say woni me kunukura atwempra obeka so oboa ma me no wode asem beto me so enti na enuabobbo ne saa neoma no akwada wahunu say yetu suman ade a ebodin a wo ye panyine kura na ye so na usuro
Ana yɛhwɛ yɛ a yɛhunu kakrakra yɛhu sɛ mpanimfoɔ sɛ sabi mpradua sabi fratamofoɔ na ɛnɛ wɔn ɔbɔ digiri akɛseɛ na etu nuro kane ne yɛ wei de oyɛ awuraba akrakyefoɔ deɛ ɛnɛ krakyefoɔ paa ebinom nwurabafoɔ paa binom ɛna etu nuro kane na nka yɛ ka bɛyi a ɛwɔ yɛn kuro nketewa mu wɔn wɔ bi a ne ho ba ɛnɛ deɛ awuraba wɔasiesie ne ho na bɛyie bɔ ne dam wagye obi hyɛ da kɔpɛ bɛyie sɛ mede kɔ na mede akɔ ha me nua bi mede kɔ na mede akɔ sɛ wɔ bi adwuma bi wei megye bɛyie na mede asɛe no megye bɛyie asɛe wɔ bi ma nanka yɛka akrakyefoɔ nka ho enwurabafoɔ nka ho ɛnɛ deɛ akwadaa nkɔ sukuu nkɔsua deɛ hwɛ deɛ wɔkɔsua ba koda sikaduro efie dunum kɔ bɛtumi akɔgye sikaduro adeɛ na wɔnim fɛ sikaduro ho na yɛn nkɔkora ne yɛn mmerewafo mpo ɛbɛto wɔm na ɔmo nim ade korɔ nti na yɛsrɛ kane no na me ba nyɛ obi bɛtumi atwe no wankɔ sukuu me maame na bɛrima yɛtwa wo to ɛne kɔtwa wɔ bi bato na nka fie owu bɛtu me se wo deɛ kɔ na obi ntwa wo to anaasɛ bra mentia wɔn deɛ wɔn ntwa wɔn nsa ho ka nipa korɔ ne maame ne ne papa ɛbɛkɔ bɛrima korɔ a wɔte ano fie obi ehu obi sa ne wɔfa ase obi ehu obi sa ne ba enti na mesrɛ eduru mmerɛ bi a yɛma no yɛnya daagye ma wɔn mo kenkan nneɛma bi nkyerɛ mo sa ha ne efiri o aha sɛ wutia electric ni bɛkiki wo aha sɛ wuyɛ sɛ ya na ebinom kora de wɔn akɔto school mu sɛ wɔn kɔsra wɔn mo hwan me ada na ɛsan bɛ fi. Yo adwa me da se awie deɛ bakɔ antena yɛfrɛ me Esther Krubila bifiri Accra na mbaayɛ mehyia me kunu a yɛfrɛ no Dominica Krubila yi awɔ Kumasi ha yɛsɛsie firi ha ansa na yɛde kɔ kɔdu nkran yɛkɔ kɔdu nkran ansa na mewo me first born ansa na ɔkɔɔ north akɔkɔyɛ me ho adeɛ wɔyɛ baayɛ na mbɛwo second born ne baayɛ no na first born ba na wastarte mmasam ba na adwene so a memfa ne serious na nyina sa akɔ asɔre baako nti na memfa na ayi biara second born ne ba ɛbɛka ho no na afi deɛ akɔ anim ana wɔde ne ho bɛwura gospel musician mu nti before mba ware no meka kyerɛ ready sɛ mempɛ bɛrima wɔnum dɔɔto wɔnum nsa nom ɛne wɔn a wɔntoto nwom yi bɛne nyinaa mu no wɔyi mmienu firi mu aka baako nti wɔstart to nwom na wɔkɔ n'anim kakra no na mmaa no deɛ bebree ama no kɔduru asɔre a mene ne kɔsɔm koraa no ama mo ne obi mi bebree abɔ atwɔdeɛ ama duru mebi ana meka kyerɛ sɛ beebi a woyɛ bɔne a wokɔsra bɔne fa kyɛ no sisi a ɔno odi duru deɛ mini gye ho do ma na ɔno mo so yɛ saa so minimum mo wɔde mo ba fie ama mi hu sɛ wɔkyerɛ mo nnwomtoɔ nti na mi susu ne saa bɛmba kɔkɔ wiase ya no na te saa yɛtwi nnwomtoɔ anaa mo kurom nnwomtoɔ watu no watɔ no wɔyɛ kurom nnwom nti wɔma mu tere mu soso ayɛ yɛ kuromfoɔ ana nti obi me kora ba fie ama me no adwa no kora ma mu di na mi susu ne saa ni nyina mo da tam ni nyina mpo no na chop money mba betimi am kɔtɔ de na mbeto mo a aya na me fɛre sɛ nipa no bakɔsa ebia me kɔhye no mu kurom a fɛre abaka me ebi ho na me no adwa ni ama mo ada adua de na me ni bia na me fɛre na kwankyɛn pɛsɛ makasa na mɔte saa kakra ɛna adu de na me kɔ de kɔ abusua ho sɛ bebi aduro no ano aden even bebi a yɛso mo koraa no ɔhɔ na eduru nti ayɛ too much ɔmo fɛre ya ka ankosiga ana me de tena ho ana terbound ɛbɛtɔ so terbound ne bɛtɔ so no mo no terbound bɛtɔ so no mo no ɔno so saa ni san koraa ba na me fa ne bɛtɛ ɛna didi ma no so me bɛwo yɛ nta didi ma na Yakobon ya dom ni nyina na metim asuna ro ho saa bi o ha na me de akɔ abusua no sɛ bibia duro no
omu hwe ye me baka mo ba ne se meku aba abra obi anhu ase anya ba akwanye ne minu anya mensa ente daddy di esie nie ene papa so freye ama ye free hako onof okokasa ye kasa ni ye mu no second born betom no na 10 years mini ni kuni shianda anam se okobi okobonti onye bidi na amemra dabso miti mi ndibi ana me de ko bisu ene se ebia amemra ne ntina oya me saa omompe kwan ya mafaso a se wonpe me onyi firi so na me nyini ye ebia na so makoko hie bi ana mpa mecho se ye nyini ye nyanja ne ntwa eno ka sa anwum na woto no ana ma sisi aye saa me kura na me mpe ne saa ba ma ya wo menu oya mo ho ade me nim de ameye me abusuafo ana mo ne nyina mo ye ho ade de na simpacho nti ye ko ye nim na nyame ya dom na obenya asase toye na baba mama ne se manye bebi a ye be pe ya bibi kakra ya dawo chen ana msuyo mate dade na baba mama ne na yamde misre ya eno busan se mikunu na next step ayede mikunu abia no aka cham se wo ya ba ye bibi ya kachira na minye hwe ma okra na wo mba ma wo nti wo bakasa aya dwono ho sa na ivi asase na oton kro ntimi nto me ba ba ya na mso me chia me soro kwa adwuma me ba mi hunu anwumre na no so ba eno busan se a die minim sa obra anya adwuma ma wa na ba nkra ha na eno so de bio ono so anka ena me frɛ ne yerwa kurasi na busa no se ai ne bra frɛ ne sɛ wo mbra na asase na otoye no opese osi anya saa e bi obi tini nyina wasi dan na wio nti afi ne ya be hyehyɛ blocks ndi ye nya no ba bia brasem no ne ahia no so ye titiri mti amede aba ha ne sɛ wasi dan na wie na etikioso mu sisi ekioso no so to anwunu ena mede kɔ na anim na me kora na me nim sɛ oba na te me kɔto sɛ ne mpena ho mankasa ena mede tu na anim sɛ me ma na kios na asisi ayete no so to anwunu nti me pesa me ne me mane ya ba back to ya ba na efie dale wo se ne sen eno so mate o 10 years ni on tutonga no wo ko da doggy terbo ni so ba 7 years ni na ewo September 14 chesa mu de mu ko ba ko ho na mu wu wi 7 years onu kura won gugusupo na akwo aya tom no hu sa tomasa anda me de ko terbo so ba nti me ko no na de kiran se kios na anwunu nti si ana me pesa me ya baba tenamu waje apene so 3 times na si na si yo nti minim se bia me kwato mpena na bia ba back se bia me pesa baba nti baba siesie ki oso na yede amamo se dia ba ya member ho 3 weeks mi kunamba o de nkwara na beda kiosk no ne mpena da fie yes adenti minim me kaba minim ena me ka o nka ma o me se adenti na se wo kunu asidan yes na wo da kiosk e ban se no no nko atu ekokotena ho a wo ne nkwara da kiosk na nsuo bo mo ko ya de anti a de 2 years me ko adwuma ba na father bag na ka ne mpa ene nkonya o fa ba da so mkra wo ma adwuma ihu na wo gya wo no nkwa se o twa da o be fa ne mpa na wa me fa mpa no koto mpa foforo so meti ono kora na wo hono meti ase mi adu de de na mko na wo kan sa na ba 3 weeks wa ma na I'm sorry one day say ndia mo ma yakwa na nkra ha June July nso to nti mi this year mi ma me nda no nso nto abra m papa sifie se mi na wo papa sifie ka se mi kunu sifie se ebia mi na wo mpa me abeto mo ya ne ma nti yanko enam de nkola no ko edria so mi wom o ma mi wura dem ho enam se se de anti abe na di sei na kwatena ho na di sei na be ma na kwatena ho no na di sei o meti ma ka se 2 months kura ko no 3 months kura baba ti na otena fio 3 months a wo hwa mo ho kire mu nti wo ko na akoto mpena yes 3 months ni bet na me ti bet mi am pese me di me ni hu se de ba ya obi kan manya vem ena me ko ampa me ko tu lady no man ka hwentire lady no man ka jese pama no se ni se ito waka se o ma me wura na me so ka chan se ono so ka sa me ntia se fi se me no woni nkwala na ebo bra bepem sa mire fiti kuma se bepem ha sa tam na no mpena na wawai iti me wura dem ha mpena so ma ne da dem ho ena me ba ho se bia badam so minim so mpem te na oyam sa na bet bia no fa me bag si ho o se de bi da ena me ba na ka se de bi se sen fi ya ye nyina ya dia na we kura da ye nim obo nti say ma me wura han so a ende afia so bi anda na nyem vie say o 19 we bi ss na ne afi to aso we bi ss o na papa sorry ena me ba ne bi ss ma bra ena me ya wura na papa sorry ho ole mi so obobo me ena akura ne ti sim fifi se da nti ase obobo me ma mo we me nti me nti ase ma mo ma me ena ho ole akura ne jos chin ba ne nim na akura se da opɛ bɔ makura me ma me nda dem obi so nda ha
ohana o si sa mate ana ofa ne tare okọ police station but na eni me bia okọ na ti no aloko na net abonten ana okọ police station mo hana call ba say ya hwehwe police station ana me say asambe ana is odabla ana me ko na de oti asam no say we de oba na okunu won tworo ma no asam na wo de yankwa nchen say de aba betima sesiu ana okọ na mbusa no say de ante ana so me da me ma na ntoka ana nya to once na me de ba ba ma no medika ba na se ade asam na to nanim ana wo pene so ana ne na soro se me de nkwala na ba ya wo so ma yan wura ho ana so ka chance se me wura dem ho ne pene so ma ne da dem ho fia ya ye nyina ye me no nkwala no ne dia tama ye bo bre no no pene no woni ho obada ben se fia nya me dia no so nya ne dia inte se wo de me ba ambania no ana police mbuzo se wa ya ma ho de na me se an wa ya ma ho ade according to dia se no for ye wa ye o ha no bia na no se 7 years ni me ne nda wa fa machi inte na me pene no ana police ni dia to me so me ni problem se dia mamra da ho no dia me pe ba wa jimi tumu a o de mfurka na dwo ya se ye dru we kan 4 times na memre ye dru na dia ne chime a kwan ya me de no ba fa so no me ma no to 5 o so won ko ana police ni se won ko sesan ono pese o san no iti di na chi da mo ko mi kuru so won ko da ana me so se ma ti me ni problem so won ko a me so me ko na embo fie ho de fine embo na se fie ho de a lady ni tu ho me so fie ho obi anda ne but me ko back to fie ho me ko bebia ana me ko back to fie ho ko ya lady ni shadam na ka se twini pie ana police ni che wukuru se twom o na ka che lady ni se na o de ni ma mi ni so batini fie ho onko ka ma me no ho na me so me pe baby da na se baby mera de me ni problem baby a mi kunu da no ana me ntuma se da ne ndom enim ho ana me chia mo na me ka chance o ya ba o de mbo wura dem ho mi wura mi kunu be ru wo so wura ho wo se ne san ana na dan fi bi di echi na opa me cho anti na yam se yanka no kra da de no me bodam de we na me kasa ne kire se me nkasa asem ti me ma kom si so ne bi sim so if me do police station kra na lady na o leader asam no so police ni say ono so ya kuro mi ni na o say baby asam ne duro ni ya mamra kwan so die asam hwe painful na mon kan asam ne say yes abusuani menu ni nyina nim de akoso nyina bet na me pe ha nti say na o ya me dia bet fia ha no pa die be ma na me mpamo ayami wo ne nkwala ne de obusuafo ne lady na o de ne ba no bia nim ne o intadu de de me ha na ba busa me say ya de hia wo nchen de na si ya mba busa mpena no inta according to amamra no mia se wo ya na ha de mpo a mi na me di kan ansa no aba because o mama ne akroso ba wala kama ho ne se wo de wo pe kwa wala me ni problem nya be na mahwere ne fie ha de eni ni intimate na ha o na be me se wanti ase ana police ni se wanti ase de a de ameme ka no masa mu wom into dana esen eno se 3 bedroom self contained eno se fine wo ma lady ni ba ko ade asa na ade chi a wo pe kwa ya ba fa so oba settle ya eno mi kunu jipeno so ade chi ano pai me ni ba ti ho chop money na kasa me jibi dada beti mi ni saba mani ba ni bi wo fie ne pena na no ado na manadi wo ma ne lokoloko dan ni na mi kuna de keys ni na hye ne mpena nsa mi kuna de ne mpena keys na hye ne pena na nsa ofirima ko adwumam ana me ba no kwa nam se pacho bia cheche no na pese mi video o musi key ni ho na me ba no ko bono yes na me ba no ko bono na ka se ma no bono na ma fa me plan dada mi pesa me de me raba sha mi se makanya sa mi akasa mpo mi ya bontere no kwa ba puna kasa ma nsi saka bet e bia bedu me bia ba se wasam so ya nor na me so me ya nor na aduru na ere jalo no no na ere jalo me mba puna kwa ma nsi sakora aka ana mje no mse say daddy minim so ko fa ba what 10 me times 3 bibi we if you me bontere ni na o da bia gap ma be ma ni fie na ko ejuma obuko ejuma bia lady na lokon ho wadama daddy ni dia me bodam ere je no me call hall abia tv bonyom sase wa wo ye oba o de pie bla hall obi antu ni nansi ha ko pimmande na anwumbre na me ya ma adwon se me ba ha no ene me firifie kasa ni yem no anopa na be ma ni pie no de kitwa no edi na chiba na ejumam abba ba ja kola no akiyo so na me ne te no aja hokọ fine it's sa mam sa ma chi ma da de na akola ne na nam hokwa ana mba me wa hokora no call by so ba na nam ho nem so na nam asesai papa na de na ba na fa no ko school a ma no wo ho ye ma wa in fie say 23 years na ewe o si dan na di say oh meti ma ka say 2 years avant ko 3 years
Nenti mwada kiosu musa 23 years. Na wonyame buawo. No, na edika. Oyire. Ura me fan say samu renti yo na mo hai obi dio say. Na wonyame oyira tawachi. Na watumi abosese kama say ya. Ti wompna waba say bosume miensa mienu no. Ono meye key holder. Na oyire na yede. Me ko hono ni makuti ya de bome. Me fa ne bete. Bet ni nyina no na me pe bibia firimu ade atuma na monte mankasa. Me dani jimi. Ma tiase, di ntina wo sifia. O se ne mampo ni kwan so mbedem. Omo na kios no. Ono. Ana de na nabusuafo aye. Ono na me prola. Okay, according to abusuan de bi ne etu omonim. Ama makoro frɛ na ka kyerɛ ne sɛ fie na wosi no wɔkɔsoro ba fom a wo ka wo yɛ nyinaa yɛ ka ho be say fie ho ni ba bia na na ne ba ɛne ne yere ti baabi na wɔkɔfa mpena na wo ma me nua bɛtena fie hɔ me kunu fie obi aba pɛm den wɔsɔre sa de mo to akutu anyom sɛ ɔno si fie no ɛna yɛ abusuafo no ya ti na wɔn yɛ saa Tell no auto language man so no auto nyom dada to ma me hwɛ ɛnantina me be say me share language no on de bebre na me ankasa me da bi nyom na auto ma wo so to nyom de bo me men din na ore to nyom de bebre wo se da twa nyom na da wo da bi me gine sisi a ti de ma to ma yesu me gine sisi a o wa nya me fra Dominic da beat ni ha mebo beat ore boy wo chance ya me hu beat amebo so for so to na so for the so minim say there ono de obeti why fast so for ya fast so na so ya hare oni abati keka ho ya friend keka ho na me ntoma nya sa wo mo na the last crowd to ma me say la ramaninga menga me for menga konko no de la kelesina ge la ramaninga mi ano de toye mi so say opeje say sisi a wodi de mi ana mi ma bra na medie me pem ana me ti hosu na na mire ono de enjoy sa na nyum ni na pechra no ajuba wo sre shu wonya nsre enwum na wo to ni de ye no so fa anya ko dade ada ho but na me pen ni say mini papa wa konto Jesus atubio man munyo konto Jesus nyom ne ye ne de enwum no nko a de ba wa to case no nti sa pagya bim lara mariga so fe se wa so ha tibe he ne hwese ute ya yenko ba ko bio dia me to na na ope ano ani efe da bi lara mariga menga me fo menga konko no de la kelesina ge lara manenga atina yan fani sa enya no maya menya Dominic maya menya okay so friend could am a friend until they to me ya madwuma wa me fiasa wa say yasam unya ho hwe PSC Ronaldo stubborn and brave side chick Dominic one to our mouth antina wamba na nyenyo nti me pesa no sure yes onu na ma to ba de be anya sa na mini pa ban ya wote na okoto na so de no to we twa pa wa na ya program bi o baby akọ mo program ase no mate ti ye we sese no de wa nware okura mpo a edan no ye dan ono ma modia yeah mo apeja ne so mini program ti catch so fo one fo me empre ni chefa the person you called cannot answer at the moment. Please try again later. Mini problem yam pam. Sorry, the person you called cannot answer at the moment. Please try room again so far later. ba ko no no afa ba ko na ne man so afa ba ko ya chewi empra nka ho Number you're calling is Dominic, please try again later. Dominic uti enka wo yire Esther Please try our again later. over years and abetina na no no wa unuanum bi kura ne bai ne brother ka ho wo be ma ne nua ho tese de wo ye na busuafo so o maka wo mesi dai ma wo yire Please try again later. ye nyanya no nti ye be ko ye third case no so ye nya no a we simple wo dia ba ko Please stay on the line or call back later.
Dominic na mu The so number you are ne trying bia to ba reach ko is ya on another tawie call. Please stay on the line or call back later. ti yɛbɛkɔ yɛ third case no so ansa nti Dominic wote yɛn ka baabi a wote yɛn ka biara no bɔ mmɔden sɛ wobɛba abɛfa w'ahoma no ɔbaa no se mpena no deɛ ɔmma ne kwan ma ɔmmɛtena emu sɔfo kyɛ w'adwene nkɔ ɔbapa meda wase sɛnea tie biara no me no yɛne estemfoɔ no sɛ mmarima no ka sɛ wɔn yere no ma fa wɔn akyi a yɛne yɛ me nwanwa fi sɛ wɔn no wɔn wɔ amammerɛ ɛwɔ hɔ a sɛ mo no sɛ wɔ yere fa wɔ akyi a wɔnya no ho mfa nni o ɛneɛ no wayɛ no adwe sɛ sere mu wɔnsi wɔ bio na wɔsi wɔn nko a deɛ biribi wɔ hɔ a ɛyɛ adanseɛ wɔn enti wɔ aberanteɛ yi wɔn ne wɔ yere ti wɔn nyinaa no wɔn a wonim sɛ wɔ yere no wɔntumi mfa wɔ akyi eti sɛ wɔyi wɔ adwene sɛ wɔde first charge ɛbɛto ɔbaa no so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi bɛgye adie no no nti yɛbɛyɛ amammerɛ sɛ efie no ɔbaa no nka ho a ɛno deɛ woyɛ no saa ɛnyɛ yie ɛfiri sɛ wɔ aberanteɛ no a wɔka wɔ asɛm no koraa no wo a wogye tom sɛ wɔyere no wɔmfa wɔ akyi okay maame awia yi Auntie Mbacho, good afternoon. ɛgye so awia yi Awia deɛ yɛ bɔkɔ nso nyɛ bɔkɔ saa. Mene abranteɛ bi atena 12 years ne yɛfrɛ ne Joe. Na ɔmaame kwagye besia 50 million ma ne sɛ wɔde yɛ me ho ade wɔne matena kyintin. Me kwagye besia 50 million ma no ɔfa nyɛ me ho ade. Nti ante me nso ɔka asa no maame kwagye besia 50 million ne ma no. Me kwagye ma no na ɛka 2 weeks time na yɛdan time so na yɛkɔ ha dan. Ti yɛkɔ ha dan ni wie na mbusa ne sɛ wo ma me gi sika na ma so de be me ho ade me hu hwe akosi sɛ ana ɔbɛka kyerɛ me sɛ wabɛ ha dan na ma me ne de onimi ni ɛho ade yo bia ana mka kyɛn sɛ na sɛ wo nya me ho ade nso so de a ɛnɛ ni kwa sɛ ɔma me kɔgi sika na ma wo ɛsɛ kwekefo nso so dan me nti anti kwasi da bi me kɔdwo me ba no asesa ne nneɛma ɛkɔ ana me frɛ na mbusa ne sɛ de nti na wasesa ne nneɛma kɔ ɔso ntimi ne me ntina biem ana me se waka amate nti firi ɔnom no wɔno a wɔnhwɛ me ne na wo mienu wɔno a wɔnhwɛ nkola no nti ma me de me sister wodi machi wɔ ne kunu yɛ driver ni nti ma me de ahometie ne me kunu no kɔ adwuma me di mate ti me kɔ mate me ba no abɛsesa me ma no mienu nyina de ɔma adwane kɔ me frɛ na ɔnkyerɛ me baabi a wɔwɔ me kasa wɔn fa fon no so ma nkora na me no ɔmo nkasa a ɔmfa fon ne ma wɔ mo anti ne me frɛ na atem didie nko a na me se me de ba bɛda mo na maka bi man na wo watwempena wo sɛ watwempena ne fie sɛ Bacho 12 years bɛn kɛsɛ mu no Bacho 12 years na wonya fie sɛ na ɔkɔtwempena 12 years Bacho mo 29 years titi 12 firi mu ɛ na wo sɛ na akɔɛ Bacho na mo 19 years na wawofo wɛ na wɔasua adwuma wie wakɔ school awie Bacho na me sua adwuma na me sua tibo na wotu ne bɛrima akɔtena na me ha me dan no no bɛtena me so ɔno na ba afiri jo so wo 19 years no na bɛrima wo ne na tena 12 years mukuta nkɔda sɛ mienu ɛna wo also wɔ sɛ ana me so mo want afo mema mienu wɔ ei ti wo catch them young bɛka kyerɛ wo sɛ kɔgye bosia na memfa nyɛ wo ho ade ɔnyɛ adwuma Bacho ye mason ka gu mic nim anti wo ye mason mason ne nsa akokɔ sɛ ɔbɛgye loan ɔbɛgye bosia ah Bacho na me ne so ne ɛnte wo nkɛ Bacho ti wo a wotɔ force na obi a ɔyɛ mason ɔno ne nsa ɛhi sɛ ɔnante kɔ bank anaasɛ savings and loans sɛ ɔkɔgye bosia na wo so wodi mu wokuta nkɔda 4 sɛ mekɔgye bosia ma no Bacho me meje no no guarantee ma me ntina me na bɔne bia ne metim ɛne na ɔhyɛ guarantee bɔna meyɛ dɛ wọ́n guarantee dɛ na ma ɛne na ɔhyɛ guarantee sɔfoɔ mobɛku yɛ ɔno ada na ne ɔno nkɔgye na wonhyɛ guarantee ɔno nkɔgye na nkɔ guarantee mfa ma no Juliana ante wonyɛ ready ɔho menkɔ m'anim ɛnɛ so woba wohu line na wodi mu no case egu de ɔtɔ so ansa na
Peter so send a flight no abone watch so ache bisa so me hu hwe ono ampa metu no bon no me ensa no beba ah wo guarantee ono ni guarantee Juliana me busa e den a wo be hu se wo wa ho siesie mu se wo peso ye de ne de no atoto e so be ye ho ade Antemba cho wo ka kire me se wo bi da ho na wo pe bi na asoso na wo de aye me ho ade nti wo kan ne me kwa na me fa metili ma no nti wo de kwotu obi anim se nipa ne me nkasa no ne matana to office no se me ka kire obi aye na ye na niwu nti wo pese wo ye me ho ade months to 5 months mo akwaje 5000 dia ma se boa Antemba cho ende minim ti o friend na wonfa me friend na obefa by me ofa on cat and papa bi anche no wodi matem ti woman na busu unim na busu ya ne papa na minim no ko bo mama ne me friend ne ka kire no tama o ma me kwaje besia no me friend na papa ka kire no papa ka kire me se ne ba ne twia besia week bia 5.5 ani me nso me nto aduane man kura ni mi sa 3 months o kan ni mi gitum se me yes ade no bible so me ne so ye no ana quick for friend me say quick voice so mo hu na mane obi a quick mobile wallet yankwe me friend ne papa ka kire na ne papa say the san etie dia me nto aduane man kura ni sa 3 months ne ma ne ba no ntwi abesia no me da so kura ye ti ukwa na sankwara ankete penny was saying penny for no more to off o de omukosia ai mesin ka ho wasa be wo san aka ho mienu omo so won fie say be ma no ye e wo 5 years ana aketwa no wo 2 years ti uko mate no time be e ba cho ye sora hu ma chitere na oja akwara ketwa 5 ne 3 ne 12 weja omo ho ekọ anti di ombedi keka ho se de omo bedi nti wo be pa adwuma a se nkora no ko school a na waye na homachi no miensa ade ebe cha na wo be committee nso mo mpontem last hour as in 10 and 9 9 8 ti wo be ba na nkora na upon school na omo tete ho omo adidie mu omo hwemu omo adware mu homework na obi nso atetewa na sa osese omkwa be de ti oba time de wo pa adwuma a beboa situation na wo mu no wo hwe ho na wa pa adwuma a beboa nka force no kra wo ton no se ebia na enkoshelsel ma so e wasa wo ye udwene nkwara no so nkaka because papa no ni fi ho wadwane ko e na wo na okuta 3 ene 5 na 12 na wo kwa homache 3 na wo ba anwumre 10 ne 9 na ho na behwe omo anjempa cho me kwa me do mu ja me fiewura no ana me konso fiewura so wadaje se obehwe nkwara na throughout anti wo hwe omo ma me tie bansa na obi atimi ebe ma na timi abesa ne de na adwane ko yi se oba ho no mo no ana wo weka che fiewura ne se memi ni adaje a me de hwe nkwara no nti oba be form akọ na fiewura no ka che ne se mo nkasa sa na free so wo kwesi di na me de ama no ti for kwasa mo jisika pa o 100 cedis a day obi ti office ya market ni betu enya say ebu a ye pon a otime ma me 2 million ebu 2.5 say ye be boka ho ye ko waka ho sa ti wa ye mate adwuma no sa na say ni ba cho me ye be 5 months mo kama ti wa be fa nkwara ndi adwane ba cho o de omko en jo me ni ba bi ko o de omko what report it me ba cho cause 3 a.m. time now e wom se wo peska unyeska but 3 a.m. die senye jo kra mpo na be fa wo mo ena nko bi si wachi e be sesa wo mo ka semaba wo peska die e so hwe nkwara no but 3 to 10 p.m. die about time wow Joe. Hello. Good afternoon. Afternoon. Now what to say? That's what I was saying. Unim Juliana. Okay. What na 12 years. Also person we ye ne ho ade onkoje bosia okoje 5,000 edemau na osane na ba wumienu. Ti abase oye adwumaden na ode hwe nkwara na omo school ni school fees. Ti odi mate wode nkwara nso ja ni fiewura nso hwe omo ma no.
wasi na chi abasesa nkwara ndeko so aka zanza ko mo wenye ikwa zenka obiati time na after me nkaye ngit me yiwa no repair to back unfortunately no metike tinka pa ofi jura number is your mama number make my friend amana ba direct nanka nyanu bi e obi nanka beba ne enfro say time ne enfro time ne enfro anaya mouth na obeba nyame de nkwachen ya o me tu kan free ma se aka e ko te kan kan o ko foto na nkora na we mo fi mi moja wa na nyo na okoje busiam 5000 se mo ware Jamfro time be o say mumu sana time ni ye na yenye menkofa Peter mra ti o de twen di kan koye report say wo kwa adwuma ba no kwara no wo hu omo na wo fiera say be ma na abesesa yenye sa complain into wansa o de nya abotre ya koje 5000 o de be ye adwuma no se me de koma be ma o te de oka me de oma koma me yere uje bosia o de be pa adwuma bi aye 5000 o chi say scan o je o chi a man so ba jo da bi quick for cry pe ma che me ne ya me ti he ya wo ma me we o ma me we oh abontin ana usu adana na ma me no nyen kwara no asa na papa na se me hu abayu a wasi so na opeso obobra na mani age no ho keke ana quick pe wa che ko ai mate na adana unchetia anti me ba cho eno na me de twadwane mo mu di ntimi nsa afa no so nka ho na so wonya kakra to ana ba cha kakra na onya ese yare sada no asemi kafra quick loan akodru say mutu edru say ba cho ye twia ne 13 weeks me atwia 3 ne me ana me twia 5.5 no be ma ni twia ba kokora God will punish him. God will punish us abema. Enu akwa do ofre me o ka che me say obefre quick fo a kire omo ba bia me onchire me say abu a oni dua nyame ne pra ne ho o tere wo ga kire na ni panum bi kwa ni da so nim nanso nyankopon tumi ye ma ne bro so abu a oni dua bia nyame na odi bone sa so timi obi baba dot na kuma awie o san de ka benka teche odi wa beti kura ne tuaka e oba de tia o oba de e dia ne se wo sogum na ko se ma ye mai se man se woman na mema na ye se woman se man responsibility nyina ye doje ba junso be ma junso an ho fo ma junso me ma junso an ne ho fo sa na ade a wasa be ma ya omu jina ho ne ye koto ho ti se wasa be ma ya no jai ma wo ba enye ye oh e ma ne bitimi jeje pesia na be ma na se fa ahodie kete wasangada o ka kan na ne bo na say si abusu mi num ana afri ni ho akwada o 2 years ya de ne kwama wo mpena na 17 years so wa de akwada na bre o so you 17 years shia internet ye tumu for say ye de wato adwuma shia wie 17 okofa 2 wanya 1 2 akabo na 1 year onsa kofa joy no so abeja 2 se wan kanti wabasa kofa ya aba na no so wabeja 2 no asa kofa wafa obewie na afia so the responsibilities na yeden utility company no ya o ma me no akore ma me wa ha umra wo de be de adwuma sisi antim ba cho na minya mate ni ni ye no na mitwa watermelon ton nti me ye ma dwesen ka me be kwa akofo watermelon ni bi na nka mo o vision obi anko we ka chem so pe container kotem kofa provisions fa mo akoro no ma me he ya ne hu nye hu
Peter Man Pierre. Omo na apostle first apostle so Joy daddy. na wuti manim na be major number Joy daddy. major number Ajua. Yeah, rough. Minimunya fine. Eko e be force so ya be force na ya fine. Osofo uni. Na kan be Jimmy Vike na me de ma last week. Now so oh, me see a number Jimmy Vike la me de ma mo. Okwa e won fra woda. Ya boni tuja. Peter mo be na so be bo na mama. Bebe se me hu. Se me be kan o se dian. Oh, Dabi wanko. O se major number. Na me se ma anye number. O se me no anante for Santa. O se me nye that out. Oh yeah, yes. So Obi oni me say me I wouldn't do anything like that. Me I have to. Into the at the right time and me who have made. But number there, yeah, be a fender so for. Right. Mini problem. Joy daddy. I don't know. Till so person there. Until now so many Java. Say mo ya, mo mi no, ma se wa komu fie akoware mu. Ma se so mo mi no aka. You can accommodate us. I'm sorry. Also for me dey di. Me a gas we mi no mo ya no. Mami, na de na obey a wo for na o commit. Na on so ni mu ma on commit no. Ben ka se mu no mami. Me ba jon kwala no me ana me hwe o mu a. Me no di kan wo ye no boy na hwe o me ana ma hwe o mu a mo madu sambe. Omkra me no o ma nati. Ye ma kwan na no me ni kwala na na wo na me ma chiri ba yale. Nti me de no wa hwe hwe baabi. Na ye se me ye se omomra ne ho. Ene so mba ya be na otwe me pepepa. Anopa tututu na ni fieru afre me se boy ne se wo be fa nkwala. Boy kasa nyam so boy ne di kan afre me mprenu se bili ye so wo hwe nkwala na me se nye no kore. Nti na nim ho na wo fre me a me fre me ba no. Yili wo fie no se ama nti me bua pam se fa ma pani. No de amakwala na me na kasa. Ana me jo na sa yili wo fie. Wo se no. Tifdi be 2 weeks no san frɛ me say still yes dwuli nhwe kwa am so nhwe o mo say me frɛ bia so no wo fie eti da no me wo hon ma no pa na me kora brada no na me ba fie ase abetadura koma me nua na o yare ana fie ra ne frɛ me say jo aba ho so be fa nkwala am so ba 2 weeks kora ma intinti sa intin fa ne ma no ana ma me say do ne me ye no ana me se fa phone ne ma jo na me ne nkasa na won pese woje inti no wo kɔ ana ma me ne de san no ana oji ana me se jo na ade nkwala na ekoi ano se ma me baaye no sika pa yale dwele nso ye se be na ansani o ma fie na me se nya no kore na nura kora me ne kasae anwumre na ne nkwala no am ne sika pa kasae nti bia okwa adwuma na wo wa beti na chi ahomachi nti nya de a o ma fie na me o ma nka me mente na se yesa because nkwala no me ana ma hwe o ma na se me nua yale nti na me de ne wo baabi nti mfa ne nkɔ na me kora me ba fie ja nti fa nkwala no hia me station ano o se wo nya bre entwen me na wo kwa adwuma ana obo hwi se o ba be form akọ na me se wo kwa adwuma na be form o do mo kọ ma hwan ana so ba esika pa na yalenti ni o de ne kọ hospital na wo wi o de ne bebre ana me se mate me so ya na me de no ma bedwa nti me ya na me se ne ekwasiara fa me ne be hia me fa ne be hia me na me fa so an temo ana o se jo abasi sankwala me so me de tobo de ne banji se no ehwo aye de nti me nya bi nti na nyesa ma ehwe no na aye de kakra ana o ye se ne ma sankwala no won hwe wo mo na me nimbo no so kura wo ma ne no wokọ ye no e ma mu ho fra wo se ndem ma me anya sika ma me nkwala na eda o mu usu boy ne sende 100 cedis ni fie wura so wo sende wi anu afra me bai na wa afra kuma se nsu aboni dua se wonim na wone ne ntafo ni di bi nsu no enko no nko ne made ai ana me bai fra me na mse jo ade a wo ye no ma ye din hwe wo no nkwala ni nti na ma ye din na nya se wo bato agimi fo sa me do bako suma nkwa ahene ho dua na wa bo me ba no se wa anane me de ne bako ojina so ma me mo ni dua na mse mo dua na aye ndɛ no se me ka se nyame ntua na mse na nyame ntua na ka na ye asem papa ena wanya 100 cedis asende na kina ono so nya bi no de toma wo mani dia omo dua wa fra me fon so abo me no da na ne se afi no no agina na akokotwa na akokotwa ana me friends jo na so so mo dua ana ojina so sen si wabo 100 Ghana says ayi busia ya wo so kwaje wunya sika wo fra me de we di na chi ho ana ma kwaje 5 million ho de mo de ko guarantee na me de na mi se ni yie mo nti sa wadwen bone e wo ti ada wo mane akwala eti wo kwadwuma a wo de ja ni fie wura eti wo fra me bia na ma fra ma na wo se wo boa na dwule kwadwuma da wanya kwanya 70 cedis
80 cities 100 cities na ma ye aduane na me ne nkwala no na ma dwale wo mu nyina nti me hwe se ne o te onyina me hwe se de osi boss trotro ho kakara me hwa de tag wow many abro Julie jira ho na ya action kakara me hwe se de osi jira ho na off odi okay metallica no ho a me pai no edwosu kumase Yashe. Edwosu kumase tech na me yem nsani say. Na yon say yan konkwa wa sa. Asemu. Lana tira say. O ka number say. And ya pay. Betty ni bia na ka number twam. Okay, mama o de wa kan do ho na ye that's it. Nti me asem quick for munya abotrema madam 1005. Say quick loan na do say. Fa kagu mic nim nti. Say loan interest better so nya 5000 nko. Ye betua 6000 na say e bi sta da so. 1.5. And now it's 5. Oh, okay. Yame oho. When you bear penny day. Ebi ana nunsi na nyame a chechire kwan. My freeze ni office ni nyina. Me ko. Wo de gina ho. Me say ho my freeze company no. Me de o ma she di freezer. So some man kasa ho. 10 minutes. Antina kasa na yonko. O de me hwe. Dem say o de ma ba ofie. O de me hwe. O say na ma men kasa, ti men kasa. Edi na obo no na me say memmo mi di. Hey. 5 minutes ago Peter. Oh, no problem. Obi anim say a vehicle. And joy ointment. O tra junction wa da obeta junction bia na ne kofo. Obi anim. Sakunye we me se mentra mu. Ya ta face. Joy ointment. Papa I Peter akasa wo ne ma so twenye fe. Ne ma so chimu na. Etino and oh say within the last week minya dance die mienu na I love it so much. Abrantie bia na say me fan so penny bi no fi say 40 years 30 years 50 years say na yo mu widie mu ana. De bia no dwen no fi say from 40 kono yare enko a no ye den odeko until say o share drove vehicle 20 no who say hey or say ni strength and say na ho de na ye say time what 26 years no it no nimu say from 40 years ekono you can do without yare say o share drove vehicle 20 also for vehicle a very good product or baby so asem o catch them ni say na obenya ne mensesa insu egunu no na eya na enye nika onu fi say eye normal discharge no eden onya because all sha say enya ne menses no say so no tai gugu na onu fi say eye normal discharge but until say o share do vehicle 20 no ohun say yes and the vehicle there hwe until na dam no be free no say that no Obenu wa say wo maye di bitim baby di what's up coming say that no that be free no be free say ya ka o say my body my body that no be free no okay mema ye bie phone lines no na amanfo afre and enemy nye free da na amanfo afre from fie and the drove vehicle 21 dance here vehicle is very good vehicle you drove papa vehicle also for vehicle is very good na make can say no enro de ye mienu Joy Herbal Center ye no ye mienu ayi e de ma ye